asante tu no and wo call kwachichiri kuro Sabronum na wo kuro no odi ko dwabe o firi dwabe and wo ba eduman oba wo fe so for said ye modi ke hu no Sabronum na sese ye wei Sabronum mahene atrase won na tra nkonwa nazo sabia kronto yentimi ma Sabronum na ye nkosa akwa abra ye hu bibi kakra emfamfa Sabronum eguman no eho eti epese ye ne nananom achia me di nkomotiawa na omma ya bakosem kakra bi ade fa kura e friend Sabronum afei ana watie na afei na wuhu oman hene a na wuhu bibi kakra efa wo mo ene asanteman eti yenko na yenhye nkomo na se anacha me wadama me mo akwa baba Nyansapo kasamfo me ju so bunu na apomo te sei onyankrompo adom mimi din dia busia pen no wusu aduo mi na won so e fra me bafo kura kwa bebi o Sabronum mahene Kyeame na no bibi sasa Sabronum a e de Sabronum kro na nkasa bakwasam kakra bai na abetimi aka akire yo Sabronum kura ye ka no eda hene e wa santimem na Sabronum no sa wo ko sunyane a wuduru fama ya won sani faso e ho na hekro na ye ne mensina hodo emienu ene bohye ye ne ofenso ena ye ne bechem ene bohye eti Sabronum sane baabi a eda eno no aha ane na fie wuram abakwasam kakra bai ene fa kuro no yo Sabronum abakwasam eye de ne nya kura ye fa ne se Sabronum ye nana obechichiri kuro no ye fa ne se bedi akon kofi bedi akon na si woya yukuni ofiri kumase ha ne bilibinti minti min kan nyina ena asante tu no an wo call kwachichiri kuro Sabronum na wo kuro no odi ko dwabe ofiri dwabe en wo ba eduman oba wo fe so nti wo firi wo fe so ena wo ba Sabronum yesa ya etichiri kuro na etu ni din sa Sabronum no kuro ni din de Esebronum na asante eni aya ne Sabronum kuro ni dabia eye kama enti nana no hwehwe ana ofeso hine bra no wo nana bedi akobet na ofeso no ana ofeso hine yi ni bofo ana on kan nana bedi akon ebofo ho na abofo na abomofo mo yemienu ya obofo bene ene obofo ja enti omo behwe kuro no ne dabia enu omo koye kobo na mane ese nana yakohunu kuro bi asase bi da ho na asase no efe papa na Esebronum etinana de baye enu obehunu asase no ena wosi ampa kuro yi aha Esebronum na wochichiri kuro a ebeye yie ebefata enti okohunu nsuo bi wohunu nsuo no was nsuo we eni yetum was nsuo de wodorisu enu otu ni din odosu adorisu enu okonanim na nya botema me usu wo hu nsuo no was nsuo de nsuo no de eye odorisu daga sanam wom sa odonsu yes sa enam wom enti afana adosu enu achi enu okọ nanim enu okohunu baako enso ni kroje abonko na womu na awuro so was nsuo de wa yesu uramfo enti wudu kromo a eda kroni emfimfini eda kroni emfimfini ebo kroni twa kroni nwahia enti afana su uramfo na na bedi akono odi akonwa no siase ka bakosem a jama akokura wokobi titi jama akwa omko no ebunu memu wokobi enti Sabronum de eye kuro dada eyi wodunfo kuro eye titi kuro
ya ebu finshi ahe na ikura isa wu bisa kuro na ba kosam a na se de minim eno no wow abusia mani age abakwasam no keke se de wosi kiremu na kuro no kwan ye fa so ama enedi no kasa ruso nti aya sabronum ahadi Esebronum ana watu aso enkrobia omukonya ayade ka ho amenne ebesi na ede aye Sabronum nana wadama enti enne de egoso ya nana okradu na oyi adom otosom yensa na kwankwaje ya yeye ana bibi kakra be na abeka fa ho na yen sorry ko ya me ka fa ho ne se asamuto asante kotoko hina atuna na Sabronum mahine efrise na dia preko pe ya etinye bia ne ho anu nti anu oto abesin no ne mpanyimfo nyina na se oni asante ye ko ya beto abesin no ni ya jam ye wura na ya pe ya mame na asante ma na kwadu yi adomoto sumi ensa ya jan kwai amna ko dadi etinana no ya baya ya nsusu Sabronum ya wachafa kasiye ewo nana satehima nisie ani na yi ayaya ni nei emu pa wow omahini di nyina de sei omahini ni di ni nyina de sei ya freno da sibre Kofi Asante Mensa da sibre Kofi Asante Berima Mensa da sibre Kofi Asante Mensa emprempre wono ane Esebronum amai ehene edi se wate me ba to ja Sabronum no ka na ka no Esebronum na yenko nana me da Asebronum ya Nyansapo ga samfonyi su nie na di ka ka cha mo se ya ba no dotiye na nso no de fa dotiye no ho amamre abakwasam ane ade tisem bia no ye bedom suko ne ya boa ne yi de apie enti ye nwie nkosi ya wada no na ne wosi afunu ade fa ne titru amai kabom ama santama yo man ni nyina no na Nyansapo ya de abramo midi ni abusia pani owusu aduom ya ma nyina mo ane hwa wadi ahene wa abusia we ye Sabronum mahene ana wayi ni tia obai onene dom na ye resi ne nananom bedi nkoma kakra bia na Kyeame sa wo mo asam ba akumienu bi na wadaroma oka nana Sabronum ankrofo yi ho me ne Sabronum mahene na donte hene okay nana ane wadaroma menye Sabronum mahene na donte yini de na se de metwofo am atonkwam nana Sabronum maya bakwasam kakra bia Sabronum eye okura yefiri kumase a otumfo de wofa ene otufiri ha ene okokikire Sabronum enti ene Sabronum otumfo de wofa eso otumfo wofa brako pe ene Sabronum mahene enti ane mu nua ba na da fom yi bia okay enti ane twaka mu wo ewo sante ma doti ye egusu kom ene sai ye dima kwotene pa esanse ye Sabronum ene ye sawo jase fekurum enti afani afani ko jase ayewom ene ba mahene so a esusi wobu na to odi nyina de sai ye fe mo di asempa ya tabiri jansa okay odi asempa ya tabiri jansa ono ana ene ko bon komo afa Sabronum amahina wa ni tia wo bai nana Sabronum mahene di nyina so de sai ye fe da sibe Kofi Asante Mensa awie ene wo mu nyina medi wo obi adiemu da sibre Kofi Asante Mensa ana abusia pani Kofi owusu aduomi be na me ya Kyeame wa hai etiane Appiah ebedwa ha won ye Sabronum amahene yento so na yanko ya nimfama mo o se de yeri kade ahimase ne eye de etwa to nya asem keto akra ahemfo ebeba ne bi adika abadada abraso se otumfo epie ene wura tumienu kra enyamoy ena wahya ase a wopie afei ena abodu baako apa ho sima be se de nan mum ekwa wo hene apie na se de bia wo ye no se hu se wopie pe obehu se yawa na yayehyen aba kakra na egum ene ade a ejina wo ma ne ma pi ansa na ne kramo aba ansa na no wadi kenwu Asante Franka no eno na wo mu se edi kan ya ekwe obehu nsafo ahene na wo mu kurukura wo mu nsafo zana menjenfo a wo mu sen men wo mu so ato aso enkakra sa Sante ne beto obehu ayenuan ma ya na wo mu ekurekura abe man na ya ka ede abomu no na wo mo so dwumadie ni se wo mo de sa tenten yi kyerɛkyerɛ kwan ede kɔ
said the any dika ni be adi nkomo no enwisi e wo no epam sunsunfin ni sunsunbone ebie kwamu abra wo he eba de gya na e wo no so ahyen a kire kwamu sa pepepe afei ena wo hene wo yi ne tie sa wo dwada na afade a ofa ye no no na eye ebra a champem da ne to ye no sa afade pepepe eye nwentoma ye de sede ade abobo mu ena ne che no nso eye kotoko a ye de ne nkase ni bi ena kotoko nkase ena ye de adwura ho a enya asem keto na ne nso hwe na afade na ne twato ya eche no adamu sonko eche ne ede ntakra ena yede ahyehye eche no aye ho fefefefefe ena yede ahye no nanso ntoma na efra no no de obi ni mara se ba ko na na asafofra esanse eye tuntum sede ye nim ba ko na ena sede enso abubom kama wa hene ani abre fi dwada no banada ukuada ni nyina no bonsa ware bese na odibi asrasra na nim ewo ho no mo enen nso so ye nantemo sa pepepe ato abese no ware bese ena odibi asrasra na nim a ene wo hene anim bia no so asasesa ekire yawo a wo mu ene abeledi a wo die sanse ne maame ene da fom ni nua ba ene da fom a ayesa so trom yenu a ebe ni ha ne samre die ye pie a usha baby ade ani atende na se de bia juada no oye no no brada no oye no juada no oye no no opie free ahimfie se a wode nani kirem ewo na bere wa ho no ko na bere wa ani achi ansa
nti ne bube ne brebe nse sie bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame